mfo nko a na se be mpraduasa wontumi mfa no nkokọ to mane nyeyi de obeka no eno ano no oka tumi wase maje onkasa fa mame na okasa fa mame de so betuma kasa fa wase maje woji so ntumi ka hwe what you say onko amamranum ne yanko pensem amamranum enkyere no na omisa ensem we fa kotoko hene ho yenkyere de kotoko yeye ne yenkyere de otumi ye eno be mana te ase ye wura onya mahene oya hene mu hene etis wase wa ya mahene dia na ono ni kurom hene wo ho dia bibusa nse ni kurom hene no amahene sai ene hye na se ono nipa obisa sa ko sen ni kurom hene no amahene sai na hye na se so wani amahene dia na so wadi kurofo dia onka hu sene hene no onto yewura no question yewura na wa amahene aduasiensia ye kwa aduaso na Ghana anwan na obisa da bi nti so wani mama ka che no onkope no omisa so what you say session leader no on class captain yepe e na boss SP so ne nyepe na wa we say class captain head mistress ne headmaster o mo yepe da obi ani didibre e dey school kra ye wo tertiary what you say ye ka se ye kokra bo ye wo JSS ye wo SS no na say for primary na ni nyina ne say ye kwa kunini no ye wie we enti bi no mo wo secondary school enti o mo wo secondary school na bi no o mo ne ayi no o amahene no omo the second no omo bobo PhD ni wan de omo na university no what you say na gba kwesi achidi ye mbobiem na ono wo hene